Panyinfo se eka eyensu ohie num ebedwo me and my said me pese ashimwe ba na who yam support e ko ninkus min ka se maport biara jo ensesan wo Ghana mem hata jo nisi go granti ase enti ye woni me bi wo ho a ba bia wonkosu ya wo no ye ntoto bo nko ho Arafo ahaye Nyansapo kasa mfonyini so ya jesu say yesane na badwemba ekwan so ya tena se ye ne mo ebebo enkomo se de bia ye no so re bia meti dada dia na ye se black power na so ye bo ho 7 days a ewo asante mantem kuma se ya ehun komo na ye beboyi na eho na so ye ne maba bedwi ti wotemi nchen pe ono nenne mene ne nkomo bia eso ya ye de nammo no ye ne ebedwetwe ho enkomo enti wo dia obeye dia mame ene se obe subscribe se de bia ya wo ye ne se wonyonyo yayo ena afeyi no mo aya na mo wura film ho no na wabomodin no mo ahye mo nkai mame na mo nhye na ma refuse se wo de wadwen kire ebeto ase ede amame ade ba kwa mesra mo se mo nhye ne nso emfama ye ne se ye nyina obi anu a wosua ade awie obinfu mo okunyini professors mpo mo wiase no o mu gusu sua ade na nya ye no a ye di eye dwumadi ho chiame eno nti wo tro message bia no ahwe kasam yi na nsa na watro e de ato honom e da ase se wate ase ase ade amame black power minia se oho ye de obo ade da woroma na nam nti etiapo ene mame mo akwa abamre Nyansapo so e ne je so minia okay se okura mi gidi se ogusu sua ade nipa de wan sua de wo hwehwe akom ti se school ye nkom nwie sa nti ogusu sua de ebra ogusu a wo sua ade no na unyam nimde no mo so sa na tie o sa na tie okay on se first se na me de kontombire na satwa enne metimi de mframa satwa ti wo sua de no na e ko nanim na se wo upgrade ho e di enya bi de be ka de wo dada no nti wan sua de a untimi nya hwe o wiase me da se pa abrofo mpo sua de okay arafo ene na yese eno no boase abrofo mpo ai won na ya reprenam wiem a ya fu bi konokro da so sua de na enye me ene nkomobo no ye pese ye gina power broni kan se power English broni asem na making o se power na wo ba ye mema no titiru ya sante mema no ye twi kasande a ya se tumi ene tumi ne ye pese ye di nkomo na ye hwe na ye di kokopie ba bia e wo se kokosie ni titiru offenso tumi a enipa bi epre ho na akodi de se fata no ensadada na nso no obi tanchan se chenchena ono nso epi tumi no epese ye hutumi no ankasa ede ani tumi a ema eye binom desa enye ne de akura na asabe agusabe se wonhye amansan nyina no onya tumi a obehye obi kura na kan asem osese ye ton tumi na se o maame kura na ton no na fa no kwaji tumi no wo wi abese timi agina tumi no so asa de akwaje wo maame eno no nye akonyasem okay eno ya amanyosem okay za amanyosem ne ye to aba okay tu betima ko pebosia na watuatua to nipa no uwi a oman na abese atua obosia na mawo ba akunyasem de aya na ntesa ane na de ani tumi minu ya medase ye ka tumi a ene de wabusia asemo ye ka tumi a oba ade de tumi e ma nipa bia ti se oba bia ye hema be ma bia ye ohene ene ye wode ye benya na asase so na asase so for de no ene ya na ye difficult e bi ye MPs ministers president cause wa tumi no ye mponte gese ye de ye to so aba na ohwe ya hemfo sem no a ye titiru pa de no ye woni ma mienu bi wa konwasem mu a panyimfo se besepa ni koni na habai ye tese ne Nyansafo e bi to friend se ye tase ne do onim koni na habai no ene besepa ha na no koni no eye besen bema enso na haban ne tretre ena besepa na eso no eye ba ni ntina haban ne ye nketenkete na ese ti se wo tase ne mienu ben ho ne se kofa besepa haban ne fa koni na haban a wan hwe abefa ne nyina afra ye di onim no pa na ye wa konwa ye friend akudwa akon adwa meba ho ene ye wo adwa nti tumi no enamua bepie akudwam okay na se se me ne mahwefo bete wase a
oba asase so a ye nyina ne Nyankopɔn ama obi atumi enti na sabe ye ka se owofo bi kura timi de nano ka asem to ne ba so na abam ti ye se wotekyerema no etwa wasen yiwan hwe no amfa nka no mensam anto obi a wotumi ni bia wo de ba asase so na emom asase so ye beduru ye no ya sa akyekye mi ye wo ahemfo obi akonwa wo ne fie a wotumi ene ye wo amanyofo omo so yato omo so aba ene wo mu a ya hyeda abo wo mu din di tumi bi ene dibire bi ahye omo nsa enye sa na wo pa akire okay ti die hen ho asem ne ye bekan ye be ba ho na ma ba be kire mu pa ne ehu de ye pese ye di hu nkomo ye se wa me ehu tumi no na se kire pa na me pese o kire me akonwa nso ase kire ansa na ma kire wo de ne me pese ye di hu nkomo no na afi ahye no ase me da ase menua e de ne akonwa die metisui ye frɛ ne adwa die ye wura moto etisui man hini bi ate so dukuro bi ate so ye frɛ ne akon adwa ti ne frɛ ne akodwa we yanko ho ti ye frɛ ne adwa ene ye wo akodwa eno so aba be hia mienu na se ye fie no mu no de tletena so wo jade ye frɛ ne akodwa ye didi dam ni ye office ne ye frɛ ne adwa untimi nkasa ya akodwa cause wanko uko carpenter ni bi ho keke ene okoye ma wo okay na mum ahemfo no de ne ye frɛ ne akodwa akon adwa adenti na ahemfo de ne ye akon adwa akonwa bia wanko awunya wo tie se de hia anko akodwa ne akonwa de ye wura akonwa ikro wote so fifira fa no ba enye se wo kan na so se tu na form za ti enye bete ena akonwa ni nyina na akon adwa ni nyina ye wo sahene wo eno krampo ne ye sa wo de edidi so okay edidi so ti akonwa bi to fie na ntena se mfa wonsa nhye wo da miri fam na me kan kire me se me de eya adwa a metisi wo fie ntie de koma me be ma wanko wonsa nka eno de emoje wo se emoje gu okay enti se de wasi akye ma akye ni sa wo hwe akonwa ene adwa uru emfa adwa no kwa nto ntwen akonwa no ene amanyofo enso de no ene wo ma ya hye da abo mu din o mu de da bibia no a wo makonya tumi ni nyina yi tumi se tumi we ni nyina no de hene pa na eso tumi ni nyina no de eso pa no on se ye wo hene ene ye wo hene ye wo kofi ni wo kofi je ko school ni esu bi se book mu kofi na fu anche na na ye nketenkete ene ye wo kofi tenene a onema sase so adwa ni nyina no ye wi a ye wo ken obeda no omo no ye from atuhene asihene tumi ni nyina be hye nase ti se ye pre MP ye pre minister assembly man ni nyina ko twasi president na wanhwe yi a president na wote so no wo mo no mo hye wase o se nko mo boa ma wakonwa ni ya akonwa no o ma kwa ekwa betua na ya bre wase yenhwe se ye wura ba afoforo ne ye frɛ ne King Solomon utwa be 10 to 15 years na King Solomon na edwo utwa be 20 years na King Solomon no sa sore ye 21 22 ene beje frem se wanfane na ensi foma ni nyina ye committee bi a otete ya omunko hwehwemu mfa no kore mmere no na akobutu ankobutu a na akoye bibitu sesei tefre ahwe ase ye wa naye ya na obutu ho papa ne tena se na o se da bi o se bedemi na si fom nti se wonya se mo manhia na wanyina yi a wakonwa amwo a sotoro de wonfa nya hwe stonya sotoro se okoto ne nsa ebetwa woto ma wa hu ne nwan a obetwa mo hu se waje sotoro nti na ama ye niam bebre no ekofom se wo hwe ya manyofo yi a ye ya ohene betimi aba na ye de obi aba betena so se president wo mo beka ne ho no mo beboa no no na we kura wo ye na ye wo papa konwa asa enche na nini enko eba bi o o man no dia wo na be yo man ni ye na hwan na di Ghana sika kura ya che no dise woni nya den so eno na ma ye niam bebre no brase no kura ye mpenti no ye de fa amanyosem sa be wie ya hensem mu titi no na nka ye nsuo ni abosom na si hene o
ye fa akokɔ ne ye de kɔ nsuo ne nsuo no akonwa bi akɔ na titu nsuo ti se ye wura akonwa yi ɛkɔ na titu subi ti bibi si a nye wo bi na ɛkɔ ye wura ma ne osubi na abɛkɔ onye mum akɔka yare na asɛm bi si a ye nkɔ subi ho nkɔ busa subi nye bribe bi se na no asɛm bi kɔ antoa mu a ye se asɛm nye dame na apai kani pe ka asɛm na ma na apai ti ade ne ye gya sa nneɛma we nyina na ye de ye de bia ye se de obi kan nye papa na de ye kan na ye papa dia o man ne bɛkɔ so asi ditira sisi ya fi se amanyɔsɛm ahemfum ne nya amanyɔsɛm first ni enim president wa Ghana ni enim ohene tina komla liba ne nneɛma bebree ohene ne bɛbɔ dawuro toilet o de yo ohene ne besie bibia o school dan nyina ohene ne na esie ene ye se gabi yɛn fama amanyɔfo sɛ de na tete no na nanom na ye bibia se Kristo suma ba ene Kristo abesi ne tirasi ya ye bre timi ne atumi ne ho nsɛm no bia ne ye bobɔ so. Okay, eti na mesa ebisa obiem enti wo no according to wo no sɛ ye bisa wo sɛ amanyɔfo no etumi no ene nananom etumi na de na officer ɛwɔ so kyɛ ne yɔnko. Oh, nananom tumi wɔ soro ɛsen amanyɔfo no de nti ema nananom tumi wɔ soro no sɛ Nyankopɔn bɔ asase no ɔde hyɛ ahemfo nsa ahemfo ɛwɔ Bible by president bi enu a ɛwɔ Bible nipa na de na dwene akreti ti ye hyehyɛ wobɛkɔ ama obi aba akonwa so de gye sɛ watɔ enokra nti ebra omuchi Yesu no na sɛ de ya beto no ya hwɛ no no kura de ne bɛkɔ so bia no yɛsɛ fa no kɔ ohene Kaiser fa no kɔ ohene Pilato fa no kɔ ohene hwaho nti ahemfo mom ɛna na de dada ya ante sɛ fa no kɔ president bi ho fa no kɔ we ho fa no kɔ we ho no okay nana ani na mami emisa we mi bo me fe na me ba ba kyerɛ pa de ne mpɛsɛ me no ye di ho nkɔmɔ no cause ye pɛsɛ ye dodo ho na ye yi no di gina mfimfin na ho no enwura no nyina afiri ho afa wo hwa no ahwene ye pa eti sɛ de wo kan sɛ akonwa eye akon adwa eti eno ye betumi aka sɛ nananom akonwa no eye mogya na ne national team no ntu bi da ye na la ya asase ni we ye nananom de na mpɛsɛ hwa ye nananom national team na nananom dia o national team na nananom dia o sɛ no de ye o mamu ni nyina dia sɛ na o man ne sɛ na ye nananom dia na nya na nse ya na amanyɔsɛm ba the national team no nananom dia mogya no mo kon ye eguye nsa na mo nya so na de ewo mu ni sɛ ye nchi nipa mogya mfa nwu nkonwa so oh wade eno no momu no na Kristo no be dan enema sɛ ye yusu nipa de ye sacrifice ne enema entisa na emom sɛ ade wei ti sɛ to ye si hoi eye me papa dia ana me wo fa dia na obi firi baabi so obefa mogya begu ye be chia yam so ensi tina court ni ho yarefo ya me de sɛ wa kyerɛ mu asa mumu ti asɛm na te ya na ɔde kɔ ne ɔyɛ yi ye nka sɛ sɛbe ene yi ɔhene bi twa nipati ana aka ne ɔtwa nipati de gu na konwa so na emum sɛ wo hwɛ a me wa asante memfa asante nye mfate ho ebra da nkyira esuaye kon ɛwɔ asante so no asante nso suaye kon sanse ye ntena fie ma wo mefa ye japade mfa nkɔ ti kɔ wi achie no no mogya gui so ate ase abrimuo ebetisi asante mamu besa asante japade ni ekɔ wi achie no hene behia hin ɛsɔre ye no ebogya hwegui enti akonwa na nkasa na ɛda hɔ no no sa na obi abenya na konwa na ɛyɛ kon ɛna ɛde kyekyere ya ɛwɔ hɔ no mo ɛno no ɔde ɔman Ghana de mfa to ho sɛ na anu ya anniversary ya OTUMFUO di ai sɛ kun ni ho sisi ai dabi ɛsɛ yɛde na mogya guye mogya bebere ka guye ama sɛ bi yɛtwa bi kura nan so nti ade a nananom de twok atworo no nipa da sɛ ni bia ntimi mfa patro na nsuo mpepada ɛne na kyɛ sɛ nananom akonwa ɛne ɔmamu ni nyina president akonwa no ɛnya akonwa a ɛwɔ sɛ sɛbia kɔtɔ enke ma okwakwahwe apaa bia na sɛ obi a oni ani suade hunu bia ɛfro akonwa no sɛ wo yɛ ɔhene ana sɛ wo yɛ mampanyini cause enne form sa hwɛ ma me nkyerɛ wade sɛ akonwa bɛto obi na ɔtwere bonkum a yɛmfa akonwa ma ne ndida
Sebi akonya betu obi na wadi dem a. Untimi di akonya da. Se won nsa na adi dem, se won nan se ye de wowo, se to wo kwam. Ye ma won di akonya da. Akonya eye ade mu odu, eye wo nkwa na ade akoto. Chacha. Ama o man no. Enti wo ye wahene a enye wadwen se wo kotisi obi. Wa ye baller. Eniema e tan nyina wo so na beba. Wo betua nkrofo school fees. Wo be siesie nkrofo awale se mebi kura na wo nire. Eso na jutu okroke ba benya na so ne yere ko. Ntu kwa kwesiesie. Enti tete no. Asole fie. Abosum fie. Ahemfie na ye nto fenso wo. Ko so bia timi bowuram. Ebre bi ope bia semato anase ohia bibi. Na ohia bibi. Enu nti na tete no na ye tue ye ntoto so dudu e de ma ye nsu e de ekotia. Ukwa afuom na wo ba odu amanche na de ba ya wo de bibeto ho. Body a wo de bibeto ho, maku a wo de bibeto ho, eja a wo de bibeto ho. Na omunim se tetefo agimi, eso no mo ye smart. Ebetuma duru ba bi na bia asem bia to, ukọ ba bia de asa. Ho aho na ukọ nso na no aduane bia wo bia fa akọ no wadi wada. Uduru na so de bia to. Tinto so dudu ni etua na fe. Enne na ja Kristo so mti etua na mposo me ne ye nkra ho hwe be frɛ adan wo ka se untua. Na se me kwafuom na me nso hwe ade na me koto. Nti ye besere ye nkrofo ni bebre na ensua de ena wakoto se yatwere bibi so agu ho a onkobusa ne nana ana onkobusa panyi bi unim se gogo yi krom de aba nye gogo nyina ne ka nokre oh god se gogo no nkrofo nso twa ntros ai nti nipa na wono wo ka no me fa ne se me meti hei na makonwa yi se me kun obi na me gyan akonwa na makotwere se me kun nipa sumasi akonwa na nyame de na makun nipa sumasi age enye ye ti metwere ye be fiva so konyi obi no wo kire mu akire wa to bo ase ne fa toto ho ma wadwene mwa wo so obi twa ntro a wo hwe asem wo ka wo twa tro obi ka no kora otumi se o ka no kora obi a wo ka mesi bia ni ho a o twa ntro yesi de du kan bible na de bia so obi na e ka bibia kire wo bi ti bebre na anye bible no entum okay nana ka asem bi na 2004 ne de be den mo e wo movie jumping mi mo nya 23 years ni 24 no hu na ye ne ayedi buro no de ye hui enne ne wiase ko nanim na ade a sebia ko roto a na wa ma wani nso ada ho so na nka kane fikase mmansia na nka fasuo ni ho kopem se abebi obaye na oye kakra eno kra ho kakra bi eno kra ba ye no so abere bia onu na pono ne da ho mi hu se yato mansia pono mu da unu obia no na epono no eda ho no mu a utumi bowura mu na okokoye ne opebia na na ese ne mo so makomfo makonwa nso no so ye akonya za no de so di ka che de enye akonwa okay on say ye de na free tumi a ewo free nsu ho okay nti no wo a ne ye de waba nti ne ye de akonfo ne mom ne kosa ene kosa disa nanim kire de ye nyo okay nti wo de wo kosa akokere sa eduru de adin ko abeko bi wata de se otumi ni bia tumi ni bia na de wa rusu agime nsem seseraku on de se de bia wo se kon be saba ena wa mama koye akon be ne be saba Africa kon oh ya pesa ne abrofo na bo ani enche sa ane na busia ya do wie se de adro ne de ho ada ho nana tumi ni mu de mpese di ho nkomo pa no ne ewura mu di copy offense no eye nananom ahemfo akonwa na we no eye manhene akonwa offense konwa se offense de ewura si awie na de asem bi na aba offense oh yes foforo sebim wonte ana odwa ba ko yi ni yam yi oh yes foforo offense esi foforo nana nana se wanya ko wasi foforo ai feso manhene si da bay oh na no ise na e wo se ye wradwam na akenten abebiu oba no de aseda chenjenje be mo opem so se wa hye na ninyam to one abusua no ade hye abusua no krudi abusua panyin nyina egbo mu ba na nhia to omutu wo mutu firi ho na ena nana amase wanya akonso e hye ase se onu nso besi ne hene ese wo fa ahonso tika mu no ne wonam ofin kuro no mu no wo bodawuro seja afei ni wo besi ne hene na sabia ku to nananom ne sreka opem so ntimi enyi hene emfa ma ofensofo ti obeyi ne hene osa de krata aba se ono woda so ye oman hema e wo ofenso a obi antini anti ampa okoso a yo de oyo ya kopem se afei na nkana
o bo dwadata na wabeyi kofi kodua sapon keke sapon ede na kire o man no saatem nyina na ese tetefo nso esu eba menhia na nanom o maba ho no na na saatem na opemso ahia wie de ne wo so ye ti ache no om so mo ma asrafo se o mo nkohwe na asomdwie enedi ena o mo koye nti eno no de ayeyi na kire o manfo no de amaso demom akotena ni fie a o genchia ma opiafo keke akonkoden oyo okofo mo omanhene I say what in a drum ewo ono ankasa nyanswaye dabi swai pa de sen cafe no be de be kire o man no na ankasa swai a wo swai ne no kwa no ha no swai de a kire no mekai masem bi ye wura ba so foforo no so twa be mfie num di ko mfie nsia to ne mfie du no ode ne nsasi ne bo se asanteman mu ha ana o man Ghana mu asem bie ni wakonwa bi obeka ho asem bie ni ho akoto betima asesa ne na we no ye wura asesa na no ana o dabi ye nkomeka bibi foforo bi ade dada na wakan na eni na nda social media aye me na kakra ne se ye nyina ye do te se wasi offenso akonwa oni abusuan panyini no ani abusuan no ama wa hene no kura me ye so akokuru mu ho ama ya hoso o se wasai wo menhia kosai woni na yemfo swai a kire na na wa hene bia so be swai a na Ghana ye mera na giatum ansa na waswai nti se wa hene bi swai wie na ye se besi hene foforo bi a anyam bia offenso kuro ni ya chemu mienu ana mamisa we sana wase misa na meya no esi da se kuro bi ahemfo mienu ne wom ebi da so okuro yi mu sisi a o men Ghana aye we ukọ abofo a ebi wo ho abofo no o ma chemu mienu yo gidim ene wo edwane side no road kwan achi kuro ni mu mienu nti minim se ahemfo mienu wo kuro ni eye ekuro awodo mienu ana kuro baako na ahemfo ni di so sa mu achi mienu omu nyina nso ye wo hene sisi ye fra abofo hene ho ane beba eno ni asem minim se enkran so a na bi tasisi enkran de wo ho pa minim se ne so offenso no kuro na ye kese aboro wo so ma ye chemu dia na se of kuro de enye constituency ni akase eso di ye chem ni anya afija kwa abre north ni afija kwa abre south na enye mp minua bia na ya tesem o anya tesem etunya mfanyi bi hwe mi hwe bi o kofi kodua te kuro ne nurse kokowai so ana wotena dwamu ana konwa no so ne fepa o ma ye ni gold bi sa na yomode ese wine color bi se moti ahene di esi woni ana bibi sa ana wotim anya yiye bi na aba fie ho de o anya yiye birthday bi aso nko o to da bi nya birthday aduane bibia wo pa bia bi wo fie o ana won mo chia se me no ka se kranche aguso a wo mo chia no ma ne mo pia eti ohema no se odaso yi ohema okay na me pese mbisa o mo de mo tumi mu ni ade no se yetu ohema amamra ne amane e wose ye di wie ka akire no no eye dwantwa se de nyina anim kotwa dwan na nam so o ma woro ne ho na ye de akire nkonwa no se de your friends say black power anu oyo hene ewo eye black power nation ha no se enyu onu biem onyo hene kopem se ye benya ohene de abanananom se netie ye wie na ye wie a tumi mu no utimi sa afra ho se oyo hema minia medase ahema kwan ya faso tu ahema afo no aya ne ene ahemfo de ne difference kakra wo ni se ema ne gina homa asase ni se motherland nti ya na kwan ya faso ka ema asem no ente se de ka mema asem ena ye betu ohema bi ye betwa ne su ne tiri su gan na wa bomusuo ene ye wo ohema bi a ne ma bi a oya anyenti no ye gi akonya ne firi ne nsem nti ehọ no difference kakra ye dey ewo ho ye wode yage bi aniemo ho bi a oye ene ye wode fi ankasa aka akonya no ti se fi ba ne ho de a wo se ye hohoro ne ho na se fi ma ne ho de a yetimiche yetimiche se o so odaso yo man hema se no on se penyimfo se dua tutu e bobi pumam bi a na yenya nsi foforo ni nti ena o so wada so ye hema na emom se bi a foforo ni sie ni bamu a bi a na ho nti ase aba bi so a na wa hu ni mistake na ye wura sade na konwa ama no dia eno de menya ngura mu wo ho de bi menim ne se wo ba asante mantem ha no a bibia ya konwa sem bia Ashanti region and beyond
me kan and beyond say mantem ni bi wa na se nkro ni bi wa ni asante mantem enso opem so ehyenase sampa tuobodom se eyinim nyina be ka ho professor Kuromi fie prenom ene nkranzanom ene sa nkro ni nyina ni asante mantem enso ka ho sa enti no se ebose ohene mom ni ebesia nim se nipa ono no ka etwa to o finance no eye opem so enti se usi u besai ana mayi ohene enye ohene bia keke sebia goto enye di kuro bi ne mom oman hene na o mesai mfa nkyere opem so a ene na hene ne wudi ne sai wo abraw sate ono na sase so na sase so kopem se ono de sase ne ma dwamna kenten ninia me da sepa ne asem wa busa mi onse ensem ne bobo so ba no yetete ensem bi se asem na court ama court se onkudi akonya ma me kora me ka se ne se asem ne court di a ene na wo judge obebu asem ne wie no just wo de kotokuro ku sai kire no so ti ase ohini bia wo do sai kire no nti se me fa ne se akonya kora to kurum me pere so wo pere na se ankwa amame a na se koma wa ye wura fresh no wakan nyina abomu se mon kwatena asomdwem ankwa ama no nkyere se wonya de hye dabi be kwa ama because nya mu nyina ne betimi de asi akonya ba akoso so nti se akonya sie ba aya na nya court semo ene we wo mo so mo kwa dendenden e fa nya court o na nya Ghana court na na court fo no mu si akonya so mo de kwa ne adi asem no chami bonsu kan se de wo kan wi anu apese kan ma judge no waso a chem nua ye wonse bi wo Ghana ha ye won panyimfo bi ankrofo bi bubo omutuo twetwa wo nse kan kora no court 20 man kire nipa koro na asase ya ako adwa nse kan ne mma nyina koso no na judge betima kire de ye ne dia na judge koro wo be kire asase no kora no wo asase ho krata no kan OFFINSO no fa ye won niam bi wo ho a ye de abakwasem na e kan wo ye wade bi wo ho a ye mfa mmra na e kan ahimfi asem ye tumi o ene ti yesi akon adwa wo tena asem obi gi wasase we free wo nsem asase nyame msa mbɔ foforo bie mo enti so munim se omo mpene a saa nipa na ye wurade ne baaye no enti wo de ye mfa no nto anansi wo fi a ye busa do onwene tentan enti me pese me hunu se court no eye hwan no mom no mo de na court no de samre de minya hu nipa koro a wono mo de ne kɔ na minim nipa koro nso a ɔmo de sɛm na minim be leave koro nso a obetimi akɔ be ze de okɔkɔtɔ OTUMFUO na ade ne kɔ saa na me pese me hu sɛ won na asi hene na asɛ won saa na me pese me hu ntia ne won na ade ne kɔ kɔ me tie sisi ai na sɛ bosoma fami na nkrofo bi ba sɛ bosom ne ye ɔmo de a mini asɛm bi aka fubu ana me de ama wo kaase ana me de ama wo efie na me de ama wo na hyɛ ne yenhwɛ so wo dia so ti ase enti bosom ne betima akere de wafa no ti se wo pe obi de na kokot mom dia ana mo fa yewura mom kokot because ani pa na owura de ne ba wo de ne kokot a enye yie onti mi fa ne pen kwatena ko dwa bi so di court wura de mesere se asem ne wo court pa de a mo fa kwa adu ne mo yewura afa no mo so mo beko chenche bi e bete se santehene ejina court adakam judge be ya ene be fere no o say e wo justice chief justice tuko no mu nyina e wo ho no mo mo be fere no mo mfre no be ne say to mbe ba be ka asem no manhia na so be fere no mo court ho na judge transia manhia no odi asem nya court no odi asem supreme court and as high court no mo de na wo ba we aso ati bi mpanyin sem da e bi afa ne ebesi ane me dem hu kana ma nyini we ni afre de kuku a black power we ye be ka say e ye kona keke sapone na na mese wanya ako won mu eswai na santeman so santine ma cho say e ya ako adwa enti we no ka ye memma mienu o ka ye tita we to na we ya dodge na nka ye de afutu wa betimi o yonko no na nka wa fa akonwa no na nya court sem ako adwa de wo de court akopɛ de sa so mienu nso nyantoko a emu nua ne nhoma ne bere ne de se de ne de e wo se esi ade no HEMAA no wo pɛ wodi akonwa 30 years oye na chitro kanza no obekwa wakọ ade ba ko a ye me ya wo FlRE me nkasa papa firi FlRE nti de bia asem ye ba ya ye ka bia ne ye ka bia ne ye ka bi nyina ne se on se Ghana akonwa
se wodi akonya 35 years ana 30 years ana 10 years mpo na ye gi akonya ni free wo nsem a oba wase ni bia ntimi di akonya ni bibi eno ni ade a eye me ya e wo fenso akonya na on de oko no wase nechi so ti ase because kan baba ma betime di hene ne baba betime di hima because watwa sapa oba ampo oba de oba ba matimi di oba ba timi di mani na bebrebe ni na sa ho kakra na ha mi o se wo be som oman no emfie 30 enye yizo 30 years na da chi akonya emu atem didie emu kasatia emu mfifire emu amuntum kura be kyew e wa akonya ho na obebie ntime nyina wachi antime mfa ne sense ne bo se bio me ma me to wa akonya so ti nkonde ama me be koma asantema ne akonya na ta me nso me ekopre bi na ohena tenase na akonya to wo menhia na offiso adehye ne mra oba obi ebesi na busua bia me na me ma me de na me se wa nya ako a offiso ma him obedi 30 years no untimi nya akoduro kra nkom eno ne ade a ha me offiso nti offiso we na wa ye no ebeka ne ma ne na se because yetu obi a ye twere history to akonya no na obi ntimi ndi bibiem to se wutie ewura video na wo se na me ma me frɛ ma me preko pɛ he said wodi ka tutuo e wo fen so no ne ye frɛ na ma se wa na yo tumfo ma me ko tutuo no obale sikadwa kofi ya ho mu wi akɔhye bale ba besia na tutuo tida offense da ye wura akoma so na ye me ya se eno ni tu atobale na tu atobale no okay no tu atobale no okay ena so de asama be bompa so enti ye woni me bi wo ho a ba bia wonkosu ya wo no ye ntoto bo onko ho sebe se ne ya na wafiri so a ena sa manso we ma ya ne baba ma betimi apere akonwan ne baba betimi apere hema akonwa ne maame afiri so wontimi nka nche se odi bi enye ye so ya de hie o so ya akoa wo sompa wo ho enti nka wonfa na dwene nko ho na o maintain ase ka sa ya na me no tena ya yedi nkoma me ka se de be sen de enya asia wi na nka se ya na abusua panyini ni adehye abusua no na wo mayi obi abɛkyerɛ pim so a wagina tum no enka onfa FlRE enkata nanim na nka onko obeduru offenso a onko tena ho bi na osua no onsua wo wi a ka wona nka wonye bibi kakra nka bibi nkyerɛ opim so ansa no de kyerɛ pankasa aba enso yem se onse menua yewo enema bi wo ewiase a se yanhwe yi a ese ye enema bebre asem towa anya wo mo ben wo ni nyina na edowo a ye be panyimfo se ye keka mafunu ne keka madampan je ododum ya konfo ni bi adini hwamo ya hemfo ni bi adini hwamo ena ye mpanyimfo bi adini hwamo hwede bia meka se official konwa ehya ase no se na wo mo abetimi aye wo ma de a opim so amfrɛ wo mo se wo mfa obi mmra fa ne media konwa wo mo na fa wo masem no mo nim ba bi esua ne de ne ko ye wo ena nhwehwemu ko ba se nipa na wo de wo ma ba no ba ko qualify mikura me nyante tene nipa ne nam du nwotwe se wo keke sapo kan wo du nwotwe enti du nwotwe no keke an qualify na ka du nson do so do wo betin register anya bi minim de enti a keke ha ne yepe minim de enti a ofenso akoye bibi basase ede ne wo keke ho a wo free se yemfa bibi antro nchen minim se wonim ne kakra ede na wo free se wo no ho enu nti ama ese chinchin because me no ka say no kwasam ni se wuduru fesu kuro no mu a kuro ma na nkasa no emu ache ebi pekeke sapon no adehye abusua no so I'm telling you omusu mu ache ebi nso pekeke sapon no empo ayemfo be se aduanan a wo mu so aye de kire ye wuradwam na kenten no ebinum tete kire a wo mu ntimi nyi wo mo nimu a omu pekeke no o ede na ofise wo hu papa no hu a onse ewiase wo hu aya na yetimi bo obi nkoso hene wo kurom ne modern mo a wobo sebe yento widini bia badin da mo na to ni bia ni ho a yato no badin da ti na Judas besi na woni badin aya na edin ensunsu aso wo ho keke ye nipa bia wo ye businessman o nyuma bebie ofo so adwuma obeye kotokokra panyi onim kwan a ye fa so edi business eba kurom ne ho nkro ne ba enti pebrebe penifo bebre hu ne se obetimi di mpuntudwuma
aba kuro nim obetimi aboa kuro no omo nsusu ye no titiri no na ade a ekunyen Ghana ene se yase mo na me pese beka yene ye wo sika no ye tirimu odin memfa ne se uye mensi ni na o cameraman ewu sika na uye na dwuma on charge no because who ni say ni sika ne na japade o woni ntino do besi baabi tuba ya dwuma na ma no be ku be 10 years 20 years on charge ne da wo twen say obebuwa wo ana obepe baabi be nyo do be gina baabi na busa ho se de o dwene no saa na ono so o dwene ana tuba hu se obi koye hia ni bi ade a no wa charge no magi 2 million okoye sika ni bi ade o se de o de mama mi bia ti owie na ama o se ohini ana odefuo asisime na yenhwe Ghana ha se sikani ben ena ode ne baba be ma ne wachiman so onware no ono so pe obi onu so sika bi kra de wo sika che wo no na ode ne ba ma no nti na se ti se utua ne kaketua papa ade na wontimi nhwe wo ba ti metwase a o pa che se no omu bi na ache na omu pekeke sapon no adwen se obetimi abo ma mo nya adwuma ye asiese office kuru ba se omu nso nim de o keke sapon so etim se ebia onya wi a obewe anase wonye afi na akoye medemsa akose menumi hu yanka na akachi na akonwasie no enye abato ne yese bekere wadwen eye mpanyin nsem ka nti to ana ato tina mpanyinfo se o ma owure fiu kuro mu hia ben a wira odwaba ase because we tie nsem na bo keke kwadu a wantimi ani akonwa ne se nipa a wose wo no according to ye wura ne kire se saa maame na anwoda te hede na okoye wase o maame ana wonana sensem bi wo wa ya na ne ka no aye bibie wo ho sebi on say asem bi di kan ba afen so maame ka se enye obi adwene woni tirimu nko na bi wo dwene kwa akiri ye wakonwa bebre wo ho a ye ku ye ho se wo hene we ya na ye pe wo hene we ya na ye pe amenne bebre na hunu se me hu ya nka yemfa ye wura akufu adonye example Ghana fo nyina tonwom na wo ye wi na o na ye pe na ye pe enne kwa ka akufu ado asem wan hwa wo ma me kura ni sa de na o yi ni sa wasum tan nya man ka bi o black power na eka so ti ase bebre na esu se gidi a munya wo nanamu no ebeba bese sane ma o ma hu ne sa so hu ni wiasete nti je ode bi wo ho na ye ka se we ya ne epe anye wadam die kekra wakwagie nti ena obegina ho nyina ma o man ne se etire so nte se bo frɛ ena ya pamu ahwe na da bi amanyofo di kuye no MPs aba ye atuyi no wo mu koyi nipa ba ko se wonyina mpesua no so no esika a wo mo je ti 4 years nyina no akwaji 50 million 100 million no oba no amaye adwuma kura amwa ya ka se ye wura keke waboka eka wabɔ no minim ahemfo mpanyimfo a dwato afa wo mo so minim asofofo mpanyimfo a dwato afa wo mo so asɛm ne hyafie enye nne enti ka memom de obetie mi a mpanyimfo se eka eye nsuo hye num ebedwo sebi bebi na tifi aduru no enya afi na akwala bi di na no kofefa na no ho akonwadi ankasa eye ka o enokra bebere di akonwa mo mabra mo asei oni bi ni mi di nkomo na fifreti e te no me se hwe yakoma ye komu minua se mi pia bonten na 2000 3000 da me ka mu a min tuka enne me manipa bebere ate ase ye bon nana no a enye wo ya unya banana na ye frɛ wo saa nana no ena ma ne nya wo de ye nya ka sɛ wo ye konfuo wo ye wo hene me kra me na ma ya me mpɛ nana no ya na me pɛ konfuo no mu odu ɛsen wo hene no nana de title bi kra timi de obetu nana na wo frɛ me konfuo a me twam na wo frɛ me nana me ntan twam ani ba wo ka konfuo a ma me twam ani ntem ehwɛ de nti a wo frɛ me betima frɛ nana je sɛ wo yɛ sese wo nana me frɛ wo nana for de ya ka konfo na ya wi kakra to ho ana on se ese bebe me hu bia me frɛ konfo ba ko hu mu ni sɛ wo yɛ konfo wo yɛ hene wo yɛ hema ba bia wo be pie bia sɛ nipa no som wo sɛ won so me se mitimi sɔre no pa na me fie kura no so meto wo ba bia wa ha na me mpra impo
enso na obi abase oni sika wodi ko suku anko betima prama mi o ompro baji sika rakọ wo de bemma no soso ko so nananam se blabe boa kuro no wanka se bepa wo nko wafu nti ye wonkrofo bebre bi wo ho asem se ne akwaje demdie ye mpe no koreka na demdie na wo gye no a te se wanya asem akọkọt na wakọ dashi magistrate ana lawyer ana judge bi kakra se judge na ntimi anka ama wo a onim se o beda ne ka e be sa akoya asem foforo na memfa ade bi nya example na anu ye ikotoko eni adua na match ye omobo ni hwe abrofo bo ye nyina hwe bio bo si lie so na entla lie ye njigo enam na damudie kakra wakọji nti wa force wajigo amana ye 2-1 na ye bo odua so e so ti asa wa anwene chire die no ene de abetom botom na wo di na enium ye hu nsekuro wa ma odua ma wa anwu wadamudie bi a wakọji nti no u hype obi ase obi animonyam so what you say enti ye besere OFFINSO enema na ekoso no me de krom hofo na metu omfo akwala o maame ne o papa e ko kete ho a wo da asa ade asa na wada eya me de pa krom hofo na metu omfo sebe sa ahirem abusua ene OTUMFUO anya mesene krom hofo so monka o ma no ntum ba bia bebeto bia eyempoyem baabi ebe kom no ma support anko ho a support hwe wo pasisi a me no wo kasai ma yemfa ya wura kufu ado megina mi kurom ha na yemusa se nipa dodo se na to aba obi aba kasa nyo na to ye ai obi anya me da ma ntina me aba ma ntuno ntina ma ntuno umpe o nipa na to ma o ya president udi na temu wa ni na temu o ya president nti mesere wo FlRE asem na aba na koye besepa ni koni na haban etase ne Nyansafo wan hweye na de wo support ni na wayi wanim na woye demonstration na wanim ba camera mu no ankwa ama no na kokoma foforo na wasase no kura wote so no bia na wunwie wo nkrata wo na bua ye de beto so ama wo no se bi obukurasi ni bia watu kwan be di wo pa na afi pressure be dawo so mesere wo FlRE ai black man misa we answer na ya sorry many age say ya share the positive side of KK SARPONG so obi anim se oye dwadini many age ho pa e ban se nyuma no ne sa ne na oye good eno so ne de no kakra woni nsem a se enye sebie ko to ebi anko obey o sefata no obey ohene ana se enye adwembone na beba ntimi ni pese minkunya na nko kasa nko obo OFFINSO a enko betimi aboa papa to be frank adwene yenhwe se de ye omunu susu no sa na ti ana nya cha still a free house of folk eba akotoko no oye obi a okuta adwen wo se wi jirigogo na enti de na ekoso na nyam nwanwa cause koyo fa so kidnap cha still a enum be chance that house no no mu gi ni free house nsem no satem no na wokotoko enti eba mafia work na minim so otiase pa enti na nyam nwanwa de ekoso wo OFFINSO no on say ye de ka kire mu say akon adwa ene amanodwa enye pe nokre cause enipa na beto so aba unim se ye kase ye nto aba sisi ya on hwa keke betime nya 90% ama de ye de ne ko gina ho benya 10% pe na momu no ade a wo se ye hwe ne se ye nhwe de wo ni tiri no mi ni tiri mi nim na wo so wo nim ono nko a na nim na mom se obi betime hu ni tiri mu adwen a je se ye nsuo ofe ene betime a kire keke tiri mu adwen aka asempa o me kan na se himfie ho ankasa nkran ranka aba no nko obe renew se eho you know you know ye hwe me pe wan kasa wadwen kire pa ye ni asore so enka ehu behia se yanya mra bi se nka ohene tiase na onwu ya nititiri wadu ni mpanyimfie so ohema tiase na onwu ya nititiri wadu ni mpanyimfie so no enka omwa adehia busua no na nka omu nyi obi entiesie ne ntete no abra oni ho a yempe nipa be se mienu miensa bi because ebi akoyi ba akọ obetimi awu mienu miensa bi na nka ye ntete wo mu se de be ya se wo mu ni ho no mu firi mu a enkoye den na nka ye hu se we na eko na enkoye ehu behia enkonwa na yi ohene enkonwa na yi HEMAA
tiri mu nkonya ne yi ma nso eba ye nim se na na ya meto ofin so ensuo no ho ofin ya meto no anya ofin na da kuro no so na nansi wo fi a yekobusa do nwene ntentan enu ntina me kire o se tete no se konwa kura de me obi ya mo sala na obi akutara akokɔ ne ni dwan wa ye betwa be qualify no wonam nso hom no be kire so obetumi no atena kuro mu sa ne ma we na ekoso nyina so mu konsuo mu kotwa adwan atwa akokɔ a ka se we to ntwa ya na na ze metwase a sa wo se wo yo de hia akonya na to enko bia mfa ne nsamra na ehu de opɛ so opɛ se de wo hima bi betena fi agye sa sika ni nyina no wo ba fa wo nsam dwan fa wo nsam nkokɔ mi ba ko pempo de de udwan aka ho ni asamola na omo mbeba nyina ne nso omla mfo mo nko nso nyina nko lai si etwa akokɔ wa una wa wudi kan etwa akokɔ na se fa omo maka bia ye ntwa biem amfa no wagina nkyɛn de obeba amfa na ekɔ to kora na bekɔkɔ dura de ebosom ne pɛ no no hia ne kurom nya wa wo nwotwe na mokɔ no obi amfa mo nsa nkɔ na foforo za apply mo nsa nkɔ from la sɛ de omo kɔ anya mamu kɔ da ne dua wɔ se asɛm nya dame na apai yetwa akokɔ na amfa no ntimo nkɔ di asɛm ye hu de odifo no odi bim ade na nsuo ni wɔ hɔ na omo ti sa mfifire wi mentini ma bi ase wo fen so nti fi se nka nananom be we no be mele tie du nwotwe na eba ye no na nka wo de mu nyina momra monsala wa wo di ka do de ba na be di kai obi kura obechi nwan bi 18 na chem krom ho keke because of your peace de odi ka apply no na be di kai wa do de ba to so mienu be to so no kura de mfa ho yenya lie jam no mo ahihye om lie nya wo na ba kire de nsuo ne pe senya adamdie bi na akoso ena nipa pese ya gisika ne ya kantam se chenchene de mema wa ade ne yenya om lie enye nsuo mu ha no mko bodua ofin so obi anim se ofin so ofin enye nsuka nsuo a ekroni ne dia ade no mu nko nsuo mu nsuo ne kwan asi enkrofo fra chiri ko ofin ko pemwa ade na kromu ankasa mo nko pemwa eduru bia body anama ko nsuo mo se mko bodua eti ufiri se wenum nyina ne nananom yayi ade ato nkyɛn ka ho na oman yi bre ya na ho achi na nim se won qualify oboto bia na ko because me am chance me hu za me yakromfo me didi nkrofo rof fa ma rof enti me nko apply kura wa hwe akokɔ kura be wu wo nsam unuru wona akokɔ no udwan nyina kura me wi abusua na japade bia tonpe na edem kopɛ tubo so omo mbeba na obi a omo ho te pa nyema na enkoso wo akonwasem ho nyina na obi ye de obi edi akonwa wudi 1 year odadam ebi be manya adwuma ebi kura ntimi mpie enema bebere na ekoso he me sese ye jaw ahemfo so obi ameka na ha wo nkyere wa bitunya mo besu amwo mo because of sika ye je ya ye de omo kwetena tena konwa so ntino menua sunsumsam no mo didi agro sunsumsam ntro ni mo me se omo betie mi a ofin nwe yo ensu epesi a enwe empa ho omo nya lie nko e bia na do mani be da na so kranya no kra na befa na ka sem na twatia wow se so mo di papa ya o ewurade akonwa amanu so mo kotwa na kokɔ na amfa ye ewura be hu so qualify because ye ewura oje bosom ni di oje ofin di ti so ofese on hia na ye ewura na be ka so hia na ofin so na akosom no ofin so na akosom no ye ewura na abesom no kosom ofin ti so ofin so on pena de na ewura be ye o pasisi a me no ti hai ma me nso de fa me fugu nko manhia ye ewura hu me a obebusa ma de kronti me de aba ba wo ye be ka sese kɔ na kɔ fale kobatifo na be ka asem kɔ because wonim de bosom no be ka ye ewura na hype akomwa ma ne ahemfo bebre kura na obi wu a o ma akomfo kom a kristosum be condemn akom kura we ko he asofo bi o ma hihye nkom afa ho keke benya ne ho nkro ne ba ne ho nkro on se ankwa ama no nti wu a wo gi ni sika na ankwa ama no pepe o sika na fa ko because okotwa kokɔ na mfa obetua eti black power no na egu so no ye ne yesifom na afi ya sɔre ne yakɔ black power ne kura ma mmisa we se yi ye hyase no tumi ana ne ewo na ne de ba ne de be wi tumi ne asɔre ne yakɔ we afna ya na wo nu nsomu ne omu di sai enim sa mampanyini ba politics a wo mu de omu somu Ghana mampanyini kwa ministers de omu nye bi na aba ahemfo no nso a efiri abremponom edi kuronom ne omo ka nyina obia ewubi mami misa se ansa na no ni mienu ni nyina no eye pa na mampanyini afna ene nananom afna na eye afna kro na na se ya nsonso dem eye afna kro na oh okay ye tie ma ne ya afna kro na ne se kwa me nkroma sa afna no on se odi suma bi ba no mo se ebi fre ne kankan nyame enye kankan eye nkane nyame eye bosom enu na ohene bi aswai konfo bi aswai eye bosom te o kantam se ade ne ye de hye wonsa no wan di ne yi a one nananom wo problem na ye me nwanwa se ahemfo no de
ye mo musai president ye mani swai by MP na ye mo swai no o mo ne di bone MP omu eswa no omu nso afene no na mo di bone no nti say na me de say wabusa sa afena no ho asem say ye nyina nim say chairman MPP chairman wo Asante region wabodua nti ada animu ama yehu se duabo eye nti ye be sere sa akwanya ya wode ama Ghana fo ni wiase nyina ne se sa asem sida dance ye ni ho a etimi frɛ ensuo bi ema ne bedi dance ye de a ene se omu be swaya omu bia enya region by region wonde what the krom a onfa ni krom nsuo a ehye no emfa mpa ne ho se ono na wo be ye MP no se wa ma nani anso na katua na se ofa oman na japade bi ebokoro no bi a ono ankasa ne krom ho nsuo nkuno okay na ye nhwe se Ghana ebesi ni trase ya na se eno nso ejina ho de metumi ejina ho matumi okay unim se ahemfumu ni enya amanyofo nya president se ohini so ya wo se president o makonya na konya tuntum o se akufo do be di akonya no na ni fie no muso di akonya wo no de na nadada na sa atam no na won ne dwon a na onye president se obi be stand president ya hu bibia ne bo se na dwon gram na be ka ho mampanye kofo na dwon atamres na dwon we na dwon obi ni dwon kora bo se na dwon mahama kora se ni enim ba bia na wode dwon ko ni enim so de dramani efe ya ni ehu ya se dwon abeka ho ena nana ba ye ne se wo ye dwon wo nya dwon wo wutimi qualify for president ena odi akonya ni bie ti se de kwan na beda ho se ye wo group bi na se na wo mu di Ghana so a se a ene group no mu atete obi atimi eden edi nti nam se sa anya mani nyina course no nti no yakonwa ni yakonwa tuntum a edi moja nti no amampanye akonwa na be ye akon adwa eno nti na se ebedi ebe ye president na se ebi be kwa moja keka gu no ba untimi nkotwa moja no enwu akonwa no so ne mu be kriti moja anya wo na abakwa kofa aba no ankasa ba kofa ne moja de ayi do peso de eno de na oken and the obroni beka say coincidence any asem ne be hia John Jerry Rollins John Ejekum Kofo John Evans Atamens John Dramani Mama enanka John Alanche Martin na nitranye yi ena nana ebae mamisa we sei na memfancy ane na omen ya yamfomso se free Atamens penso yayi nsaguo ade free ọma ni twa ye twahia no sanse se wo so ye mampan eno kra ye nya atwom a me hu se efiri Atames penso di besi samire e wa mampanyimfo no ọma ba no so Atames John Dramani Mama eni nnen na nado danko akufuado se wogye atuma so afenam eswai se obedi no kra amoman na afran na wo swai ye no oman na wasomu no ekon ye de kikire ye emoja na ehwe agu ti se wo so ye kristoni enti enne no se mo bodwa no oman no mumpensa wodia ani anka aye mampan na aye Kristo ni yen kame nsai because osoyie no ati se wo dome ho o frɛ nananom amoma bedi adansie bi wa ade na wo kan so be kan no kurim woni se kan ho bi no man ya bire ya na me nua me da se pa on se ade bi ye papa bia no ɛwɔ man mu ha no yesi enye ai ade betimi akun bia no yesi enye yen hwɛ se tete no se me woyere na me yere ye made bi na ye me ya ana wo ye boni bi o machi sie mi a na se nyinsen ba na wo tam mu no ye be hu no kore bi a wo ye de atia me se wo ye papa tia me o ba wo fefefefe ne mum so wo ye boni bi tia me na wo ye tia obi a ti se opamu ka no kore e ma ye pamu de kye no ansa na wo tima so ye asomdwem ba ne akwasi buroni se wo fa wo kuna chimpo ne be ma foforo kwanyem na wo ne time so na wo nature se o ma wo nwo a bra me payo no mayi akwala no tubo nsa oba bi wo ho ase kan na pa no okọ ana obi wo kra wo so no pa ye ne che se obechem ti 3 hour wo nyina wo me yetwa no ti no because of the boni a wo di enti ye ntwa no na ye nhwe se waso afrem wo se wa ngunsa ai na wo ngunsa no wo de wadwen ben na bebu akonwa no bu akonwa na enye ye ti de bia me ka so mampanyi mahama obeya ade wo manga nem because president bia no ubedi akonwa na be ka 40 days
ama wa wini a mo gold ring ya spiritual ye de hye wo nsu ase omo wuro atamres 8 years no ring ne to ho no ma ha ma wa hye ring bia to de na dwene ine bu akonwa no ti niema bi woni bu fa no so a o ye okay ba nana de ye de hye no ye nworo ti ye hwe de ye woro de ahye no ti de omo ye nyina ne ye horodo de sem so mera se black power se bia boko ayofo ya wana ha de di si nkomo na aye very very interesting very deep and some mu pa ya besre nananom omo offenso se mesre ya se nketire ni tiri nkan no nchese abonten so for be fankodi anya hwe ade hye busua ba akopɛ na munyina mu ntimi ne hene mani eye de ya ba akopɛ na ene bidi tiso opemso ne mo amabusua panyin ne made hye busua no ayi ba akode a adan ne nsɛm ye keke sapon na musika men fanta eye dwamna kenten abebi ochi ni nsiesie offenso kuro no esanse ye ba keke sapon so firi hebi ene munyam no ebi be kan obi nim sɛde ahabanmono te no sɛde aduawu ye te no saa na ahabanmono so etimete ebetimi abase bi kura wanyini eche dwamna kenten a woto so niemi oyo de hye nanso ebia na ma no sisim na so no obedi kan agyaw ama ebia beduru so ama won so atimi adibi dine se wansre no amfa koma pa ne adwempa amfa nta na chi a ebedei na asiwi kan na musa so mienu nya ntokwa ewo kwaye ase a ehonua ene nhoma na ebre aha ne yedi musie na ya soro so midi ene abusua pani owusu aduomi ma munyina mo ene hwa waje ahenewa Denti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sein ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya